Pikwedi unye dieda nti monto aso ba bia mo bia my enter Premtobre Kasee no so na national and for original executive say war SDA and a 7-day Adventist Church Ghana and so abo for ne ultra modern hospital and o mobile besi wo Kenayasi wa fomantemo sebeya ebeba boa ama pomoden pa afa ne ntoma pa efra. President wada SDA Church wo ahafo mantemu ano Pastor Maxwell intim entry ekasa wa abra wonum eya amamre ede asobo fomu a wade be hyase esi ayaresabia ewo Kenayasi no ene wode to yamani boni animu se botayenti a wonum esi ginaise wo ba besisa abefo ayaresabia yi a Colombian Union Adventist ena ema wonum sika ede esi nyina gina se opese manfo wo mantemu honom no wonya ayarehwe papa sofo panyini ede tuja se wonum hwe animu kwan se afimpinu ene edunu nan mu no obetumi esi saa yaresabia yi awie eba se wo kanyamsam kwa keke na nipa no eni apomudin a nyamsam a wo ka no faso bi amaso eti ehia se yebenya safomani amanfo a wom wa hoden na wo kanyame asem so kire wo ma watumi ate ase yi disenti eni eja bibi ato ne yewese yebeye apomudin na yaresabia ne yede aboa nipa apomudin. National Treasurer wada SDA asafona no Pastor Dr. Safo Mafo ede yadesrede to aban emrahye bedwani mensini krach na nanom ahemfo ene manfo a wonum ewa hafomantemu honum nyina enim se wonum enhunu ne se saa ayaresabia wo ba besie edwumadie bi ehunhia wonum pa na wontan wonchi no wonsi emfa ho se wonum asafo ewo Colombia ena eboa ama wotimi asie yesre se ebra yade aso abofom yi ema ne nkoye se edwumani nyina ya asafo no dia ye tuye nsa de afre omampanyini na afi yewura MP a obeka en ho hane ene nananom ahemfo a o man mu ene kroma ene asafo manyina ene yewura DC a ono so kan ho se ye hia obi amoa enu achi ena emahye bedwani a wogina ma wono mu a wo asitifi nurse Patrick Bano nya wo ye SD asafoba ede asida PSA mampanyinfo se wasi ginaise wo ba besi saa yaresabia amanaboa manfo apomudene ewo mantemu hono obi te se bambo a yebehwe se yebebo hanwo bai se be ya enema bebre ne de ba equipments ne tools ahodo bebre ena de be di djuma se be ya